Odofo ene so unuaba mama kechire ni eye obi ni ma obi chire ene eye nisuo ene areho ye bisa se Ghana boafo we he Awurade wone ya hoden eti boa yen Ghana boafo we he ene dwuma dia be baye ni dia ni se Ghana boafo e we he minia ensema ekoso Ghana areho dia dika ka to se Ghana timisio Ghana si apenia Ghana di areho they say Ghana boafo we he Ghana boafo we he eti Ghana man no mu no na nipa bi no matena se saba dika ka sa abodamfo ma ne mema bi ne na Ghana kuro no mu a anuanom mo fa chame na nne hiti adofo nyina nne me chia wo bia e do bi bia se esra wo saka video ya bo modi ahwe like subscribe what na send fa ma obi no ntie bi ebi a wate obi so nya obetie wo de send fa ma nipa no na no so ntie bi eye wo bi ni ma wo bi kire o manga na aduma yesiri ni akatua wo oboafo no hwan oboafo no hwan Awurade boa Ghana wate Ghana maame ewu Ghana papa ewu Ghana maame ewu Ghana papa ewu eti papa boa man Ghana wate ye hia wo moa ye hia Awurade nkyɛn moa twedi ampo Nyankopɔn osoro ne asase ya nkonyina moa mo Ghana wate na Ghana ni bia hey enti Ghana mu mpanimfo ne Ghana mu nipa bi ne to wo se sebe e wo se ye nipa ayete wo no ena me be ka wasa me start afre brochire ha abrochire 1999 ni mbewura ha mba no panyina no te ekonwa so awofu so efe ne papa Schroeder ne hye mra se obi bia na oba wu Germany kuro ha ye ma ne banye Germany na ye ma ne ma me krata enfie dudu se nie sa adwuma no edaso ye adwuma sa mra ne daso ye adwuma wo Germany mu ha wo ba kurom ha e wosa akra ne nya krata e wosa ma me no so tena ha akra ne nya German pass na ma me no so tena ha enti sa mra wei no eda ho fiti 1999 ya mbewura kurom ha abesi sabre oba panyina njare na Michael ma me ne ba ya wonsesa ye obusu a wo ye mo hye mra de ama maya ahya to ho ansa ne ye bam ba beba mu mfi aduana anum nyina no sika efa ne kenda de Ghana ajama bai da sutia emre bi eni ho asesa na de me bebisa ne se adenti ne Ghana kuro na eda ho no obi a ba opeso ye ne bibi eno ye nsemfo ye mbrafo wo se Ghana fo so mo ye hye mra ede ma NDC MPP abai bi abebaso ye de ye so Ghana nipa yetim no ye de mra to wo se mo hye dan pa guwuram mo hye dan ye guwuram obi ewo me de anya fa mi be yi ya kire mi kura ntia brocha ba Ghana fo Ghana esu Awurade ko Ghana mo awate Awurade ko Ghana mo asema meka wo abrochire bia no wuni memra wo ba abrochire kura wo mu no ya hyeda ho enya wo ba ye ne be hye sa amra no eye mra da ho dada adentiri nipa bonefo ye nipa ye dufo de kwefo Ghana wonu tie nura nimre afie pokuya ne hosia doye na sa papa we wahu ya no ye ne ho so obi kana se obi ko papa wunya me nku wa wantimi nku obi a wate eya mo okasa munku sa asam na mo oka no na wasanka ministers fo we na afi yentu obi aka na nka ye hye se be pere etu America ako parliament ya nka afi ukotena so afi wen ye ne yentu ya woka na nka ya hwese be ko a adentiri kuro da ho ne nipa amuti mu ye nipa bone fo mpanyimfo mo makosuku awie mo sora no mu di America mo ba aburekire ha won mo sora mu di America ba aburekire ha se emra eni mpanyimfo no sunti no obi aba se mo hwe adan ye guwuram hospitals school school fo nkora binom na nkora ne de da fema sa abrei no yes ya besi yi museum a ye de mfonyina ba gugu ho yes na besi museum na enu aye na Akufo Addo ba aye no ono ne de ya obeye ye nie Ghana mpanimfo Onyankopon ne mu bedi Onyankopon ne mu bedi da bia me ni apanyine Kofi Oduro ka asem bi ya ne nsem o ka no ho ya no mofo se odi atem eye Bible mu nsem na o ka kire mo no mo beto nwuro mo ba the stroke mu asa ne mo awu enye semwa nkasa mo nim se adan egu wuram na sa adan we nyina gu ho esei hospital enkola ni nkonya kora tena so
na mo so de say yes say obesi we foforo NDC MPP she wo ba no be ye ni yi a obi apini so o enu tiri tambia ya na nipa ka sama ya na obi a woni munyansa no won tena sintie se de ye kasa kira banyansafo badwendwemma no yansam no ye kasa kira banyansafo badwendwemma se wo beti asemi no wafa ba bi afiri na nti asam na wo tie no wotie asam na hu aba e wo asanimu mo tie asam mo ntie nsi na mo afa de saa e wo sa Ghana mu nipa mo hyemra de min abai bia beba betena so sei wo ba adwuma de e wo ho abaye no eno na wo sa wo beto aso be gu kotaale kwan ya sa wo to aso enye sa aban ni firi ho na contractor asesa ne ma firi ho ne wo esu aba ne ye kire NDC ni be ye wei MPP ni be ye wei e se bo hwa da na gu wuram na me ba mo sa red control for na mo wo Ghana no ho here Germany si here wo hwa Ghana aban na da ya si egu wuram Ghana aban na da ya si a egu wuram na mo obi si ni dan na obi ti no odi nkwase asam obi advance ewu ni yetu na wa betina so ma de 3 months Ghana aban ya si dan odi o ma hane Ghana aban si dan ya odi o ma hane na sa red control for no mo muni mo adwuma mo ni kan ko Ghana aban so ne dan de esi a odi o ma adwuma ye fa na odi o ma nipa na bete Ghana nu no na obi akotire obi fie bua pa ma na advance ewu na sa nipa na hyeda se ai red control for enti no onye sika onye adan a wobetu not in and the cement na do 50 cedis no cement do 50 Ghana cedis na obi address ni dan na onu hi advance ana so hi sika bi na nipa na ntua na advance e we so otu no na onu the red control for abo no ho asafo hene twedi amponkwa ame je wo ma wate di oman Ghana enye mu empanyufo di oman Ghana na no mahemfo mo nhyam mera fa ma Ghana ban wate Monsha mera na say no so mo ma akonfo no so abeye papa no be mra parliament oba buru benua ma bemu akonfo papa fo no mo ma be mra say de mo ye ne de mo ma ye hu say sa ba be akonfo no so tumi wo bi ni mu nti mu no eno mo amu ye dwane esa no kosa nkrofo ho kobo ho ban nti e wosa ho ba be ba ho ne mu gya ya sofo na ho akeka be no ma hu say be ni sen no adai hwekuri ada ho na wono ba besi a wono nam wo te Ghana ho no na nipa behu a woto na wo yiyi ne na anu anu yiyi na wo sore tena kam se ahomache wa bie nsuo wa boda ni ba bodamfo ba te se wo na wo sore ahomache obi ba ko school wi onya adwuma nye ba ti ska ma okukuru fi ama wuti enti wo sore ese wo kwa adwuma obi pa adwuma nye abuo funu sika bede ma no bisa sa ba ma obi ba bia nko ye adwuma ba ma obi ba bia nko no so ti bia bia adwuma na mo te Ghana ho na che se obi betima adi atem nti no adi atem wakukuru ska ma no na wono sa nipa ne te ho na se ya beka se obi am a obi antimi emfese no ho wo watima fese ho ho wotu wa fese no wa bia nsuo wote Ghana ho no ne wa bia nsuo na wanya ka wanya dan mo no wasesa wo magu onyankopon no bedi wate bodamfo ba uti ndi mpanyimfo atam wafa wo ho adi papa te se papa kwadwesafo papa ya brabo a wo bo ba bia papa ya minonyam ho enkasa papa we Ghana banti engine aduma so de ye school technical school na manfo ekomu school nka papa kwadwesafo apostle nka na aduma Ghana banti engine hwe nipa binom me ni apia engineer sa bra ye aduma bi amre bi oye na o manga na mu enye ne abesi nya hwana hwe ne chiapan hwana hwe ne chiapan na nkwasiafo abodamfo ma we no be de beto asori amabi asese sika amabe na onu abegira ho abeka nkwasese mo pe onyankopon no bedi wate wo bodamfo ba no nyame no bedi na Ghana de onyame ohatasuri emu mpanimfo de nyankopon onu ankasa ne be manensa so na onu mu adi odafo ase wo tie mi a eye obi lima obi kire unu ya baba maka kire ni em ensama yakoso o manga ne mu adofo mu nyina obia nsori ntia ye nkasa aban ya ti so aban bia wo beba no de wo ye nya wo se nipa timka na na akufu ado wo ba 18 months wo de ye Ghana yie o 18 months wo ye Ghana yie ibi aye kama edanyame hase wo nyame no kurafo no ono ara ne be ye Ghana yie ama yen de ye ka ne se
the ebesi biano for 20 minutes, near 20 minutes, yeah. Order for a will be Nima will be today, Ghana for Ebra Moko to Abba, Nana Kufuado do Pamuchewo, Monfanson, what the Asana say. Eti niama ekoso so awonye no muntimanka mo hihye meranto Ghana o Ghana mo so monka sa mo aso Ghana kuro no munipa amutim mo so mo beye constitution di ato ho say wo ba adan obi ayom wo obeto aso enye wusika enye besika o ti homa be hu say Ghana ban sika eti wo meka say wo obi osidan ense anwie wanto aso ye wusika mo hwa da ye guwuram enkora ni suku abekom o eso ye sana besi yesi cathedral yesi eyi e de say ye ba besi museum ayade ntade e be sensen ho wodofo ene sabminia ba bia wo bia no won saka video ya ho sende fama wumia wate sende fama wumia na mumu anipa na ne be wo Ghana on the 9th be yes demonstration no e wo se be ye na mo ya mo ntwero se Ghana panyini bia wo baba bedi man ne so no de wo ba wo bia ye wo beto aso awie ansa no wa be ye wo de mo man ne so nya number 1 so wo bia be ba betena akonwa ne so no de wo ba ye wo bia ye hospital no obi osi school no obi ya wo wie apobreshi ansa na wo de a wo no wa ba be ye fi se nya usika etimi emraje amanfo ahyeda ho eda ho saa kosi wiase awiye moto say covid ne ba ye covid ne ye ne ba Ghana ho covid bo to aba ne covid mai enso saa be ye kra yete abatoto stores bi ni enso sebe wa wo kwa adwuma betua wo ka wa wadwuma so bayi wadi ana wadwuma no bibi nti wuntimi nkɔ no wo so yetua wo ka eno de Ghana ba wontimi ntu obi akakora na moto ade ba ayie party nyina benye Ghana ayie ne party nyina benye bi se Ghana nkuro na sa hwan betim asɔre se asɔre kura wo ko gyina asɔre ma ye sade amuti nkɔ asɔre no na mpanimfo aye niema enye na bantunti amosɛn ministers efo no utie hosi adoyan kasa ye na oto woka ye beda de ato ama eno na akwa na papa na no na afia koku ye program no kan ye no o se ye de no nwoma say ya nto ama no na se we ya woka susu be ne na wo mitie ye papa afia koku ye nyame nhira wo UTV nyame nhira mo niema se ni ye pe na nya agrada anse mfu ne nkwasa ma ono to ono so na zan no ono nyame betua ne ka ne bre nso ye waba obi ahye ne ho akonfo obi anomadura wu so abegyina o tese ebia ne Ghana ngegeso no nipa no ya ade na ye de ne no fe na fa agi setire ni gada nu adan me wira ho papa se Ghana awrade ji so wugina Ghana chi wate ji so wugina Ghana chi Ghana mpadimfo awrade na fira mo se mo mera mu dia oni mu bedi samo anu mu nanti tu America so ko wura mu dia obambofo bia nche ya awrade o awrade Ghana esu papa hu Ghana mobo Ghana mrantie ne maba we mo sorry na ho anu wa kokoduro te se kan Lawrence nti Ghana mrantie mo ni sa kokoduro no abai bia bebanka mo ne ntwe na Ghana esu Ghana etete mo hwe ye nua ba ma bi ode rubber ode aye ye de se blocks ode asese dane e wa shaman na nka saa nipa we no nemu hu omo na no mafo omo no mabo ba minister ana mo ba ye adwuma bi mpanyini adwuma we no mako bi factory no mo de ama no no ofa nipa de ba ye adwuma daabi honorable no adisikare yire de akoye ne to ne ba ato obi ono adi ata obedi ata nkeke ne ba kukuru sika ama ne fie so ntenem wono si anwene sei ubeti adi ata mu nti wabodam wate odi amote Ghana ho ne chese nsem funko obi di ata ma no mo pe ababa wa we ni na ho ade be na obu bayifu ba we ono ne na Ghana ho ade be na obu ade ho hia Ghana police fo Ghana CID fo Ghana ahemfo adwuma pa ba di asem nsasam nya no na obi te ba na aye say na no asem we ya manasi wo manasi
What the ayo so when you jam and hat and idea will be our service of what was and crack out of what but damn diamond pass the credit you couldn't have the panuki. Oh baby, I was shower 2 hours and no. Sinahona nipa wo ho adade enya wo ho adade na we no Ghana aban se obi ono ani obi adi nkomo no obi bie na yamkache Andy e na so obofo kwakubofo asalute wate wo nyansafo nkwache Andy bia Ghana CID fo adwuma CID fo nkwafa no okofa Andy na nipa oni be hia be fa be nyina ansa no wo kwakubofo be fra wa ko police station ho se be mfre be nyina be fra police station anko nipa na be hia di nkomo na agrada aka ho Emfa be nyina ansa wo ye nyansafo wo ne asante kwa be ma mehu se wani ate paabro so wani ate yankasa hwensam amanfo eka e we se obofo ma be che no we se obofo report wani ate papa nya wo no ma ba che nya wo be Ghana si adifo adwuma e ye si adifo adwuma na kurom ha yati yi obi kura ka kire se twa na obehu ana treti obi wo ro ba kwa kwachi ni pakro police fo adwuma eniama wo enyina na wese muhu eniama ayekoso obi ani ate obi abie nano a di obeka ye nokre emmera na ewo ko ebo se bede ye adwuma no emmera na anya adwuma nti wodofo won saka video ya share fama wuni ya bi wate subscribe video yi na tie nsa na wo mu no fi se ye kasa kira abanyansafo badendwe masa wo betena se wati asani enama samande ba ye dia me bisa ne se Ghana boafo no hwan Ghana boafo ne Ghana mpanimfo abato aba ama mo abato ama wo se wawu betima ye Ghana enya wo na Akufo Addo no ne owura ba wo me amugina wo se Ghana sika wo ho ye sika so no enya mo a ai o man panyini do ma wo ka kire ba wo me asa wo mu aman da na mo nti ase o ka so ni president da na fe de yawu bi ai o ye important man say de wo so say wo so eniema bi wo ho ete se de na wiase ayati ba bia wunia bi akọ onko ho ankam wasem wunuru ho ankyere ho niema e wo ho na wuduru ho anu behu se de ete na nso no ade we de wo mana de ne mu nyina mo ye nti wo kwa kakra wo betim yanka se na Akufo Addo o ma Ghana nyese Germany efise onti mu nhwe Ghana nkranko apo ana sabi nkro do ma hinkro nko akra no na Akufo Addo otimi ntua bia ka se de German ban o tua ye ka no na mmomu aho inipa ho ngara hia ne kakra se de amanfo binim de adanse amanfo binim tinka se NDC fo de beba de anokure ni obi kura abo abepe bibi ma ne ye mo amonhwe MPP fo yi ensama binim eka enna dwamfo ma no wate ensama be eka ngo wa me fo bi betim frɛ ye ka kire ye me ye ho ne memu nu mu ho me de yasa be mintime nto aba Ghana da me nto aba me mintime nto aba wo Ghana eti no Ghana suban no mo sisa na mo nchai nsama kase ani buase ne tribalism ene nsama ehu hia di pada sani tinka asam ono ani nsa asam a wokai abani nyansa ni no woka wo wafa video asi wani ma wudi edi akoniaba wona me kan sam se Ghana fo na wo bo a wo da bene wo bo a wo ho da ba wo tira Ghana ye ne wabi adwuma da nya na no wo dam ya wo didi nkwase asam a nka wo wabi adwuma na wa asare na wo ko gina kwan bi so a no wo kire se be hwe kwan na etutu Spinters da hwe Spinters kwan ya etutu hweye wate hweye na woni tumi che Nyankopon eye wo se wo ye kokuru saa on ubehu se dade bi su twa dade mu yesra mo obi afa no hunjim demonstration no life no obi afa no hunjim na se de anukure ni ya magu Ghana ba be magu sukuu ni ba be mani adwuma ye eye how pa kase a ni petiti ni pebre eti Ghana fo ene mede mu besi ha samumu amaya na mrantie yi mabenti munya de beye na niema nyina nkoso efrise na Akufo Addo na nsam o kan ye no se de mo amoka no me first 4 years no afeli we so asase ye no se mo nku se niema nkoyie bia monka na de wo so obi aye no obi anye eti mu MPP ministers fo e wasa mo mu se mo ani nkura gu ase 2023 se mo mu nkrofo abansa na nto aba amabe chese adwuma no mo nti wanye enti obi amfa no hunjim ye de aban bia bebo be ye adwuma papa no ye support no efiri se bintu obi timi beto aba ma obi enti no ye support to say the obeye ne yie no ye beka efiri se ye wa abusua ye woni pa bi no so asebe ye de ato ye ho so a ye hwebe enti no ene
the end by Ghana Buffo no wine. Ghana Buffo no wo penny na wadia to so say. Wo ba bedi so no waboa no. Nti Ghana Buffo anya me ante ha. Ghana nya Buffo anya obi ote ho. Adai na no kura ya ba ko pensu ni penti no nka. Eye wo bi ni obi kire ni mama ka kire. En na wo saka video ya. Si anya sasama wo video ni. Si aba e wo. Me du be si ha. Me da se. Bye bye. There you come on. And